Abrantie ya mo yen Techiman Prince. Say we etani. Wanya this. Me so we etani. Wo de tani ni hia me. Na ba lesbian. No no so kra we ofiri he. No obekam asem. Hwe, me ka ma na hunu bi. Me be frɛ me Prince Yaw Duah. Me pese ohunu se me ya kan ni ankasa. Be ko fa ni free Kenya. Ndiri ti wu nyina tutu Kenya mprakɔ bi. Ne be de na abai. Bi to jame. Se Prince anko ye wadamfo. Onye madamfo bi nim bia bia. Onu na kyerehye. Pa hye na wo kyere no. Me ko kase me mle Techiman, me be Techiman. Me wi me de phone number betuja. Ye hye ni tragram, ye hye wo forest baby. Ni ele so ye be mo be fia. Ka kyerɛ so so. So me si me bono. Me si me bono. Akwa ba kubisu ne hu fi bi. Ne wrasta tantanta bi. Ne de kra me beti ole. Prince bejana me bunu pa, me bunu semi yemba. Na kra wo Kenya sasem. Waji me because one way station boy. Ti am in waste me time wo be ho. One bibi be de be friend in red. Betale. No one ya wi no onum no kasa ba heart. No me classmate for ho. Me ni junkie for be ni agro. Nkra mu muade. Ya ka bi kira mo pa. Muda ye di kumase hinatem. Ye di kogudu atem. What ye kasa ye di kogudu atem da. Warning ne me de ma sa nkrofo nyina. Me ma be warning. Aburufo ma enye yeso. Kogudu ye ka kire ni straight enye yeso. Wo de ba ye di be hia. Na sabi oba be free na brongo he be nye nipa na. So nti abre bia ya Asantefo aya wo ye ma Ghana fo ehu se wan kasa he tribalism ne nsem huru bia aya mudi he be de aduam mu na aya adwuma wo mu because how kasa oye tani anantafo he be nye nipa be ye nipa Asantefo maburu he mistake kese pa de be ye mma ne captain oye shape mu captain ana se captain mene ana red mu captain oye. Ma atiefo nyina ahamo. Ohwe baby a meti a. Unye dihye na unye akanni a. Untimi ntena baby a meti. Beti ose ade ye konfia me o bon champion dudu akwa. Aka mu PC. Wura me bodi a se me bo me mu asema. Ewie me from nsem trofo ya. Onye bone we nsem bia wo koso media iso na masam nyina wonye tenten Asantefo muntum hufo ye ka bede beye man beye mene kinsolo momba e woti kokoso woti tuntum so woti buru so wonyina be famu man wontwaye onse sanadwene ye ka kirebe hwe na ana oye me ya paaye mawreho ba prakobi better be friend in many ni di krampo yanim ba prakobi was a royal TV no ni be friend sa ba prakobi a wanu no palati amane mfunu nyina hyehyehye sem trofo munim ni di mu moni di nkire me ba bia o ye lesbian be friend say Wahima Wahine ba o ye mene woni ni ye cleaner o Royal TV sa prekobi wanu no palati na ba lesbian no no so kra we ofiri he no obekam asem hwe me ka ma na hunu bi me be frɛ me Prince Yaw Duah me pese ohunu se me ya kan ni ankasa me fi ankasa ne meti o me firi ba bia na waya me ya se ye nuanum sebi ye nuanum siremfo wo se na bia be di matem hwe ba prako ya o clean o Royal TV o prapra ho prako yi be ko fa ni free Kenya ndiri ti wu nyina tutu Kenya prako yi bi ne be de na abai ono wo be kasa atia me no no ofiri he abraba ma bo wi aso betima bo bi ona ne papa ne maame ne na busuafo nyina be pam be free ajame Côte d'Ivoire na ne maami botutu ho ne bebe jani si kumasi ketia ne be ne kotena tinka donkeys imu be jana ne hine ne last ne he praza wantimi no why lesbians si a one nam wo be bomidi omu ade o edwe so onyame so ba ko pekura woni fia ko be da ne nyame ase ba prako hwe o kasa ye wo me ho wate na me ye dihye me yo yukuni bununi ba se mi free Damango, mi free Tamale, mi free Burkina,
we dey am ye bunu ni me ye bunu ni benye nipa hwan no be sum ko agudua better media is obe kase be free be nyina ye sremfo ose sremfo me ka me de be Asante fo be promasem be ye dwane ahantan nti de bia be di montem musumu ba na mo be gira so ni wote kokko nyame kase nyame tuntum nyame buru hey koku be bo samra no dudu o be samra no dudu be nyina asukura be nya de sie be mfuru krom me buru ni ba de sie aka mu pie sie de sie ne meti potosu a me kase be gye kase ni hwe ba ku bi so ne ho fi bi kra hwe me ade ati wo be nipa be 100 a me be for me nsam didi akwa ba ku bi so ne ho fi bi ne wrasta tantanta bi na de kra me beti ole prince be jana me bunu pa me bunu sem yemba na kra wo kenya sasem wajimi ka sama wo de betumpon debi mi sika shembotom sika shemi jinsim sika shembotom iti mi de hwe me ne memba ne mabusuafo debi me menye sa prago adwuma ho because one way station boy ti am waste me time wo be ho station boy a order station order crap ponche ni san ko bob bi order na wa sori debi me mfa nka ho wanu bibi be de be friend red betale no one wi no onum no kasa ba heart me che happy mo so udi tuo ajan sekan be hunu bi ana ba hunu bi be hwe de esikuro emu me nkasa sa otu na obanyame obehunu so ope na ope so hunu bibia bi akuma se wo hia me mo na hunu besi ama no onu obehunu na me ba tete me ba nyeme ntimi ne sa stupid idiots endi agro ohu media anso de nkofo de beye no because onye ne classmate ne me me classmate for ho me ni junkie for be ni agro me ma me kasanya e sa na me waste me time akwa ba ku bi so tete o se sebi o se ado ya ajiman badu doctor wo di na tama ka kire ne se yewura ajiman badu e obi a wote kumase hina han mfie kuran wonim nyansanse doctor ajiman badu he nkura mu muade ye ka bi kire mo pa mo da ye di kumase hina atem ye di kogudu atem wate ye kasa ye di kogudu atem da wate ye kasa ye ka abo wajimi da abede be kasa bia ya abo wajimi ye di ye nkunsira ye kasa abone nkura wo ya kasa abone wo ya benja isa dwane ahantan wotwe mutan ukosoro bafom besi aka mu piesie woni Techiman burufo yina aka yina be president ne he mabia nye dwane agu ahantan ni kuntan bia ukwa aka si yina da ho na kra de akra bi betena media iso akra bi onso ondware ampe dwarefo bi wono so tenkuransa be de be frene se pa prince o sen ole ayi brunchampim de akwa nka wo ayi nkransa hene ni be bete no he woni mama mre woni mu abakwasem nti woni de wo ka bensua na benhunu usa bunu ni bia tena media so o ka abakwasem na beja sa atem didie se be dia ye beto de esere be dia he be hene koku duatia ono ana ne yamusi no yesrebe wone ne be de masa ankrofo nyira me ma be wone banja sakasa twitwie de bia meka ye be kasa bia koku dua wotimi pie Ghana banja isa ne ma he ne ye ka kirebe pizza ti wo yia me pa koku dua ton pizza ne nkrofo ma besu hini bebe didi hini bebe nya aduane di kombe de bebe yam na be de ahwe be yire ne be ma mo matwi koku dua fie mo ko kan kire no onfo masase mamo hwe wo kobo ase ba tu galamse ya manakodu post office adai emene sika nkoa no wope sika wo de yemene kwakudua yakoka na unkura be nimbe left and right be mu ade ti se ba prako bi a wote ayi Royal TV opi perform na be nyina be ye dwa ka dwa kasa ne ahantan kasa
enye yeso abunufo ma enye yeso kwaku dua ye ka kire ni straight enye yeso wo de ba ye de be hia ba tete ba nyen ye sa mproko ni sa mahia ni sa kwa bi a ne rasta mu fi benja sa kasa twitwi benjaya ye be kasa bi a be hene otimi pia bonte medamo no ase minu ansem troni medawa no ase wo bisa me question bi sa de ne a mebo kwaku dua ni din sa wo yekumase hene so wo hwe media iso a wo hwe kumase fo nkura binum se de be di osi ade ye konfia me obron champion de du aka mu PSC be di na tema ntu feel se wo di me hina tema na me so ma transisa na me so ma hwe wo sa de ani die sene na de ani die ama no nti me ni watem na meka wo bunu kasa an wo tia wan kasa wo be ye oya sabi se so betima trans na wo di doctor Ajimabadu atem hwa ko bi ni kasa bi a o kan se obi a wote ye friend say kumase hene ayin fie kran no so won faso sere Dr. Osiade Ajimabadu kasa o show respect kasa wo ofe ni e ka tro so de okuro mu hene waton blue light a wo ya ya ka tro so okuro mu hene pizza to aton ma China fo be tu galamsa woni abere wo ho nti so obi samia se be de ani die ede ma bonofo ahemfo a yesu ye de ani die beba be kuro mu hene kwaku dia nti se wo asem bi a wo san bi samia obi samia meyi wano de ani die se ni bia so wo de ma no nti ba ne ba bu bebe se atichide o pani moja dodo a be de men ne frem be de so ne frem be ne be bu sa ben o nti so wo bu ya kire me na ma trase ma ye din se kaseti a me hene ana kaseti a Dr. Ajimabadu atem ene de wonya adwuma be kan 100 bamfa ni di amaya ye be ba repair be 100 media nso me ye 1,000 ma ka kire wo se me fa bodam sem fa nante de bia hu me o media nso se de obehia me abontere saa na mete nya abodamfo ntare ne saa abodamfo ne man na ba begina wo hwe me man ya begina ma chi o se bia ye ni ti rasta bia bodam bia konum red bia num buruburu ana wa num mene da bi ba tete ba nya ye nti se mu tufu a media fo mu ntukuma se hene ne nkofofo de mekansi wo ne he de meka kire bonuman Dr. Ajimabadu oluma wo dada Bron champion ye diwochi bia saa ne wose ade ye konfia me bron champion de du aka mu PSC miwra wo dada wabakan ne mete ha me kasa wiei bede nkofo bi ka bi se me freedom mango me free tamale ni nyina ade me kumi ntokwa me fight se me free boko me free tamale na me bisa se mi se saa nkofo ya be kuma kwaku duae be free he ni be free Saba prakoi oti Royal TV opi perform yi hinu ofri Kenya yakoto prako ne yade ne ka ho ni prako ba tutu uze di ti nyina tutu enti se ye free da mango ye free tamalo ye ko ma bron champion du aka mu PC me da mu nyina no ase yo meda abushafo nyina ase ensem bi kukoso o media iso a aya fa bi na ya na sere se pese ba bi ne eti ho no mo a wo ye wo ala wa pe wonu aduane na wo abusuafo a wo de bi amaba akodidi wo wote ho toto ayampia nipa de wunim ne da wunim na setrem wunim se de wo sitie otu o kire na se ofiri ha no oye tani no oye se na ma me wankasa wote woyi wudi wase na santefo ankasa beti woyi a bede be ya santefo a da bia be soro badwabanum badwabajai bankasa benim base asantefo yi bentimi nka be history without bono asantini bia ni wode owo wiase mu ha obetima kan history without
bono wontimi nyi bono fo mfirim enti ayedan ne mote ho a mukasa rough sa Prince Yaw Duah tie din yo nipa de ni din de Prince Yaw Duah ono he efiri na vrongo so firi hene na sabi oba be firi na vrongo he be nya nipa na so nti abre bia ya santefo aya ho yema Ghana fo ehu se wan kasa he tribalism ne nsem hunu bia aya mudi he be de adua mu na aya adwuma wo mu sa abaya ne okasa aseme se ompene ho asema o metwe nsan because aseme a wabie na no awakan enya Prince nkwa no ni nanya o ne ntafo nyina akura o de be nya because awokasa oye tani ana ntafo he be nya nipa be ye nipa kumase ahoti sesiai sa frafrafo beni ho kumase nya kumase frafrafo ne achichiri kumase atena kumase ahwe ma kumase aye kumase enti sa wote ona ne wo kasa bi firi na vrongo a se bi firi na vrongo no onya guruchini an oye frafrani enti sa wo kasa oye tani ofiri na vrongo a na se wo kasa tia frafrafo a ho de be chichiri kumase enti bisra ho sa de ene mo kasa bia ye try say ye be make history ye be kan history ama ni party history na se na ye de no kra nante se be ya daachi bi ye nyamobo no mo ma yina ye mfa sa kwantempo no so sabre su mesa fa akwanya su na makasa akira asante mabunu asante fo mabunu ye mistake kese pa de be ye sawo ye babunu na osisi wo wiase a de wo sa wo ye ne se e wo sa wo sua wa bakosem anti sa wo nananom beto na se benka bakosem nkire wo benka no kran fa nkire wo na wo anya bi de wo nananom so befiri be hye na se na wo kire wa bakosem a e ya de sua ne wusua anya atemdidie ya he de atam wudi a ene me bra pa yidi kankan wudi atam a abo akwase an ya de aye nku a yesra wudi atam abo akwase a woni twa asre ena wonum kankane mmene sa asam nyina ya ye mfa nya hwe de enim no aye nokra ne edi enim nokra nso ne ye han no eno na be hyeran ma wiase nyina hu sai nokra nso aye adwuma o wiase ne ati wukwati nokra wutimi nya hwe wo wiase Asante for yesre ho ba ho nya atemdidie na ho ka history nyansasam ne nokwaresam ne ewo wiase ene yesetra ne ene mote no eno na ewosem hwe na mo ma ka ho asem na mo ja atemdidie bebrebe afa so meba sa brand ye de ne rasta mu kankan ne be frɛ no captain ho se wan ono ye captain won fa hinsa mma ne captain no oye ship mu captain ana se captain mene ana red mu captain no oye red here amanfo bedo mu a egu beye mu a na eboboba ni so ye sa red yi bi ni wa no mu ana se eno he captain no oye ana se mene captain ene oye ye catch no play sa ni san sa nkwase ni san manfa mayeso wo boss fo ne wo de benam kran be didi yensem enti se wo akasa wo kankane ne wo na me on masa de nya ne first and last sabi wotu wa nya manhia de ufiri ala wo kra wontimi ntwam manhia wo wura fie wo poda wo de nam wo ye junkie man wo ko prison baba ya duasa wotu wa wo ni mo left to the right wo ni mo far by esida ne wo be kasa ti Ogoro Prince nipa de nipa be ya duasa nipa bebre be di nsam nipa de amanfo be di nsam wo ti ho kan kwase asem afare ho na wo beja wo me kra meti wo yi beja me ne wo a de red ya ye wi metima ku ato flat na campus ya Prince ya Ogoro hia wo ne no e kasa asem me ka kire mo ma ne ntiase mo ma ne ntoro no ntiase se baby ne okeka kwan hotro ne masa se edu kura akoda se edu he ono kura wa akoda nti se ono a ode nam ha afa na obepe social media trend ye mpe trend mfa nya hwe ye didi dada ye hwe nkware dada uba buruma mu ha ahede ye pa akante awe a ye nya biwe nam bia ne pese we ye bibia ye buru nti ne ye abunufo ye nya hiafo nti bibia hia ye nti betebe kumase wa benya nkwasa keka ne se de betikasa no da be ma ye hu no kure no be ma ye hu no kure ne ewom ne ye hu ye history ba be hu se sabrofo ye ni ho asantefo be ni ho
kakra na mpesa me kane na sa kwa on pe ba bi ntra me da wase